Praise the Lord. Odofo, me ma wakwa ba de bauti ase sendwumedie. So me gidi se wo ye e wo Awurade mo. Onyankopɔn kasa ndombo ayen na ɔma ne nsa so e wo mo a ɔmo nnimo no Yesu. Awurade yi ne ho adi mfa nkyerɛ ɔmo. Awurade ngye ɔmo bibia mpo se nyame bi mpo ni hɔ. Awurade hu ne mmɔbɔ no ngye no mfa ma ne ho. Ɔno nko a na ohyia onipa bi otimi sachra no e de ne bɛyɛ ne dia. Esanse owutumi e wada senyina so. Awurade ada wasese wae ne sama yen. E Jesus Christ di mi abompaye. Amen. Adofo ye befa yakenka nsɛm enen so efi Isaiah ti eduasia baako ne nchichemu wɔtwe ekosi du baako. Isaiah eduasia baako wɔtwe kosi du baako. Na Awurade eka chenso ono de odo atɛnteneene na ochiri kronobo na ose obemma omo de omo to no so na asa omo som no yie no obemma omo aketuapa efi omama ne hunu mu na afei one yen ebekɔ apam a eye dada apam a eto entwada na yehunu so Onyankopɔn de apam korafo nyame de nyina ye nipa mom ena ya na yefom no nti Awurade ankasa onkoswara na onhye ne ho ani onyam afei ose yasefo nso obema ye pagya omo obema ye di obuo ne anidie obema ye akron omo kwa mama nyina mu bebi bia wo hu nipa bi webusuani wasefo bi wo bi a Awurade se obehira no na obi bia hu se omma beye omman na afei Onyankopɔn ehira omo omma ye omman a Onyankopɔn ehira omo afei Onyankopɔn eka kye wona asem se obehira yasefo de a ena nadofo esese yen no yetu anamo esa ebema ne nsonsanso no so yasefo so abeto bi no mo so etimi edi Awurade ekire no kromu na ebasa na se de be ye ni gye be wie peye wo Awurade mu esanse Awurade esiesie yen ode enkwagye atade esiesie na wa hye yen tenene atade hallelujah na afei ose wesiesie te se ayefukuru a okona yefurhia ase ana se ayefo yiri a yedi na dwunie yedi esiesie no Awurade ebekire atɛnteneene e wa manyina so eno nti ko ne dede a ekoso nyina no Onyankopɔn ne tembuafo a otwato anatembuafo a nanim ne nachi obi biara eni ho ono no bebu aten ama wiase nyina ehu se oye nyame ote ase nipa betimi de ne sesi ne bo nanso Onyankopɔn ma ne nsaso a ade nyina eye din nti ebo mpai so nyame nkronkron o ma ne nsaso ama nyina so nonje amama ema ne ho kankan ne oman Ukraine ene Russia entokoyi Awurade mbremu no ompata kun emfama yen ne Awurade ma yehu ne ni onyam ene ne keseye Awurade ma yehu no nokredie nonje emofra emma emerima onje omu nyina emfi impetuwo mo na Awurade oya asomdwe hene no oma na asomdwe entena enkrom yenu emu ohina akoma ekito no Awurade nsem Awurade ndanda amampenifo yakoma ema no ankasa no ho na onje akra omuwu mpetuwo onje omu emfi atoye nchema etseyi mo odofo Onyankopɔn se obema nipa eyiye aye obema nipa eyiye aye na ne tenene ebe te se garden a eye ensutobre garden ibe onse no na mu flowers na mu nyama nyina efifiri ya from ewo Yesu Kristo dimo Onyankopɔn endombo aye nyina
na Awurade mbie kwan to baabi akwan ndamfama yɛn. Jesus Christ din mu. Awurade ma ɛnnɛ yɛn so aba na yɛn anuonyam hyɛ ɛma ne din kronkron no. Jesus din mu. Onyankopɔn nhyira wo na kyɛ asɛm no nso. Na afoforo nso a ɔmunya nte asɛm no enti bi ɔmo mate dada no nso ɔmunya ntosoɔ. Mfa nhyɛ Yesu anuonyam. Amen and amen.